abusia ade bia wo ye bia jai me ba be kire wade bi hwefo nani emfonyi bi da so me kire wade bi pa jai de wo ye bia ade bia wo ye bia jai hwefo nani picture bi da so Dormaahene ete ho ene nkrofo bi kutakuta sekan a omotiti nanim amamre ne amane kwan so ahiniam yenye saade we bi da obi ntimi nkonkotena akunya so na yemfa potowe a ene emako ene enam ene aduane bayere emesi nanim na yemfa afena ensensi nanim amamre bi enwa etesa se yanhwe ya Dormaahene esa ahenie se yanhwe ya abunofo no wo mu besa ahenie ye frem krofo bi Bonokyempemfo eti de Dormaahene yei eti wutusu se eyamamle ne amane ewiase mafa na ba bia ni ho a ohene tena table so a obedidi a yekuta afena mu eje etena nanim ebi ni wo ba bia da ahenie bia ni wo sa hwe picture na da wana anamu hu ni ye ma me nzu mi nkira mo hwe picture no na mo me hwe opinso de hwe Asanteman sene ya hinie esitie yentena table so abra ye bi abedi enwo aduane ye bedi to ewa apotowiem na enkrofo kutakuta afena atianimu hwe nim guase pa mo de aba hwe nim guase pa mo de aba hwe omani mafiafin bi omutiwo papa kokora bi kura na esen ka wakache om se nana yenye amamere sa ewiasma fane bie ni ho a obi betena table so a obedi dia enkrofo se kutakuta sekan edi sisi nanim we nya amamere o we Ghana fo ha Bonokyempem bedi akwafo manu dana moto na munsu nya nsa bia no we mosi yemfa amamere ne amane yemfa ahenie enhya munsam muna mo ba wiase mu kane muna mo ba wiase mu kane etimu ni amamere mo ho fiafi se ne ye amamere ohene aba betena table so a obedidi apotowe anesi nanim no apotowe a enesi nanim no enwo enesi nanim no eno wahwie enwo agu apotowe anim eno oba bedi bayire ko bi da so na enkrofo kutakuta afena esa atenanim ede ba amamere no wa mu na kire musa san kurasesem na modi aba ahenie mu no mo pese mo se ahenie ana mo pese mo se ahenie na we na modi mo toto asante amamere ene yamane ene yahenie munye serious hwenim guase pa modi abre o man Ghana hwenim guase a modi abre o man Ghana se ehina akohu bi se obi ti table so ye de apotowe a abesi nanim a wo ba bedi bayire na enkrofo kutakuta afena atenanim he wahu wei mosi yenya ahenie fama mo na munya bi ena me ye de na piesie Dormaahene wampo no ho onima mamre onima mane Bonokyempem woni na uyi enkranse firi mu a wo mu sum yewura o mu ni na nanim amamre ne amane wo mu nanim ahenie ani so wo mu nanim ahenie ani so obi biala wo so o mesom asante a oye na adwene se oye ne de oye ni biala onim ye hwede Dormaahene de anim guase aba hwenim guase kase pa wo de abraye we mu sole a mu se yemfa amamre ne amane chamunsa mu na mu ba wiase mu kane mu koya yese Bonokyempem mu na mu de ahenie ba kane hwe kwasasem amoto amoye he Bonokyempem mu kan kire me ehin pa na okohu se ehin ena ohu se picture we ekoso e wo wiase so obi aba betena table so a ye de aduane agu apotowe am na ese kuta afena atenanim shame on you people enum guasefo mo ka asem oyeye hwe obi bela won join Asante tutumlika onipa kuo bi a won join Asante a won pese wo be join Asante ahenie no tutumlika na bra ye bejew ne enkyerɛ amamene ne amane ye enkyerɛ se ne ahenie ye di ahenie hwe kwasasem bi a wo muto wo moye ebra wo betena se ye de afena ebesi wanim no ebinie ebi na da ho no ye ntena badwam emfa aduane nsi table so
especially now that udi agu apotowiem aduane gu apotowiem na wa ba betena ase na enkrofo se kutakuta afena e de abetena wanim hwe Bonokyempem bedi akwafo kwasia nyoma bi amoye munhwe mfonyini we etemo sei mohwe sa mfonyini we etemo sei eye sei ne ye no sei ene ye no ye mo hene metena bodwam e ma ne mfa apotowia ensi nanim ensa mfa amfra en kotena so magimi dodo. Fast forward ye wula ye topic ni Bonokyempem bedi akwafo bia abetena social media so akeka nkwasasem bi se yenjai ahenie fanhye omunsem na wo mu na dikan ba wiase mu kane wo mu na ese ahenie wo mu di ahenie mu kane wo mu na nim amane ne amamre na mebusa Ghana fo for what time to nchen na busa wo se Ghana why na ma ahenie aye krabehwe Ghana why na ma ahenie mu aye de na why mpo na ahye ahenie mu kena why na di ahenie akwakoduru map mu why na di ahenie akwa international why na di ahenie ama obia etunani a opese o ma na ahenie ene na mamle ne na mane ehia ne pa hwan abranti abetena simpie so e kan kwasase ma wonim wansua de jimi nanim tantantan betena simpie so na enkwasase bi obeka de mumi yankoni yenkonkotie asem ne kakra na yemfa de wo ho emfa nso wo mu yenkonkotie ma bia eni kro we mu na bewie ya he esan setechiman anase Bonokyempem ya mfasuo anase ya franka mu ya akokọ batan ya yetia ba ne yenkumu banti ye hu sesebe ya numdwa bi kakani beedwa nti ya nsore ya ntibi ntasuo ya mmosotro na anche ne be kokoduru nkransa ba bia na be kwa yehi hone ye hu se background interview se ye kan ye na anu anadwumpo se ye beba techiman be ma bia ni ho anokwa semini asema ye kan eye audio visual evidence ye wo ho video ye wo ho audio ye kan ampa bebeduru ye hu se ade a Ghana mra empo echiri eye tawisi ewi bebenum bi ewo techiman monten so nanso ye pese ye nom asundwe kuruwa no nti yanka hwe ne bekwa grant interview so ye ka se mema ni ho mpo ni etia mra kra yakoye a police fo wo ho ba ntimi anya hwe to the extent se binum hwehwe patrol e de gutechiman akwantimpon bi mu se bebe pagya to na obi amfa ho ni nyina ntenkoda bewie ba yi a bebesia twam he sa abrahwe de na amanfo atese o ye ewo nkransa na beba nti nipa bebre kogina kwan ho se behwe na ba we abusia munti asema abrante ne kan ye pa munti ne ye pa kan ye hu se bas hi bia gina amanfo firimu atese tuo ni akode no ane se be sane gutejimanfo mbaso sa mrehe asem fire se kakra me ka se yase ye mrante ye ye ni hobi nti wo hwa man mofra be wo ho ne be se dabi e wo se yeso yetimi fight for your right yakon ejina agitejiman man nti sekan ni ho ajan ni ho beto bani abo ne wo ho ti be yese be defend be ho abrante nsema wo kan one wo se asantefo abatachiman aba benum wi na mebusa abrante no wo menya wi mpo na wanom woni masikafo omunum wi ana wo ka se de asantefo baaye na o mbanum ye no eye wi boka na motiti tachima ho na jimi ahye mo ma mo nonum kwase wi a na mo bodam wi a mo se de wi nya papa hwe wi pa abrante ne benum ya wo ka ho asem wi be na obenum ye uhu ye na oni wi be kro na onum ye kwase akeka saa na mafam hu adi eto so biem wo se asantefo kutatuo ena omu sane gutachimafo so na wo mu dia omu ni bibia omu betimi dia bo omu ho ban na weapon bia omu betimi yusu bia eye moba na wo efi se wani fiye efi se Bonokyempem agimifo no wani fiye mo hu se obi kutatuo ye kotwe buba ne dia kwa hye ni po kutatuo se mo na mo se asantefo kutatuo kuta AK47
pom ganshefo ene ho kro ne ba ena mo so mu ni bibia mu ni sikan ena mo kofa mo ba ena mutimi de ebro asantefo entimani age saa nkwasi antro na mo na na mo Bonokyempem bedi akwafo no ebetena ase a omu twade kire mo no enu bi na mo so mo to aso hwe jimi pa mu jimi hwe jimi pa moti social media mo ka kwasiafo abusiafo antumfo se obi kutatu a yenkuta boba mfa nhia no wan na be kutatu a obekwa kwatwe boba se odi kwa kwhia nipa no na boba se na obeto boba se nkwa na obeto a odi bobo nipa na obewuo aya ma jimi dodo mu twantora mu ntwa de empomada ho a mu betimi afa ho adwane akọ se o asantefo kutakutatuo na mu ni protection bia na protection mo wa ne se mo kwa kofa eye boba e da be fesi asantefo kwasi akasa we wa na kire wo kona koka sa asem we e kire wo ba so obaji adia koka sa nkwasa asem we fa kire wo ba mo de mu hu nyansa de bia e be kire mo ye be kire mu nyansa wa wo to a wo se me di atem bia no tie panyini asem we Tisa sabu tiba bina se wunim nyansa na asembia se na wamfa adwini nyansa anton na wukati misemu a yesu de jimi bayi wa no biso oba wa jimi no no etesemu wonu ana mu bese a emfa hu se odi nsudodo na eta ho ewi a ebese ya na esefata se enipa ebetie no matiate ase babi adu no se bempanyi se wo se yonko ana ota na tise dia asante ni wija ensuo bia no wiase ebetime do ne ginyankopo na se obia ni nsuo de bedum ne de ukoka na sema yede afide so wate ase etisa obeto se biidi atema sa wodi jimi ba ye be che onyansa mo be ento aso ayese yaka biidi ahye na no omna bonten no me play victim play omla bonten me kan sem bi ensem kwasasem ensem tantantan ensem aye jimi sem ko a ensem anyansa bi anim ayese de omu ho mete omu pe biidi aye omu ho omobo omu ni mamamle ne amane at the same time yemfa ahinie enhye omu nsem yemfa ahinie emfa nhye omu nsem na omu en control ahinie na mibusa Ghana fo se na nanu mu ja ahinie de ma sa ankwasiafo we mu a enka se o ma sa ahinie o enka ahinie enka enmonyam nim enka ahinie enmonyam bia ni ahinie wo mu na ese wo mu na de ahinie ba wiasem kane o wo mu na ese wo mu na ba wiasem kane na mo amoba wiasem kane eside na mahini aye torokan yentim nka jimi ni patapa ne tokwasem ene kwasasem we yemfa nya ahini o we enya ahini na mo ye no sa aye sede afi na mo pe fa hudi ana ya chichi kuru awie ya chichi ahini awie ya chichi tumi awie ensase ya cha awie enti afi na mo pa ahini ana asem ye dai mudi jimi na mudi Bonokyempem bedi akwa kwasiane mo nkwa na motebu no ho na moye muni mahinie sekeye na mo pa ja ahinie hye sankofo yo musem a enkoma sa ahinie enkoma gu ahinie enkoma tete ahinie kura fi wiasim kwa sankwasiafo yo mu ye list mistake omegu ye ni mase omegu Ghana man ni mase ye de asante de ye ho se ye be chechiro obia o ye ho se ye be ma ahinie ni amamle ne amane mu ahia ye na wosua bie emesua ahinie basa sei enya ahinie tantantan sa jimisem ko ana Bonokyempem fo di e social media so abusua se ye ka emle eni ho maye sankwasasem na wo mudi no social media no we need to put a stop to it so man panyini bia ni Ghana ye be che omu nyansa se ya Bonokyempem kwasiafo munim nyansa bia o munim sene ahiniye ye no ade ye me yakora ne de Dormaahene ye no ene sa ankra we ma betena ho mo pa ahiniye mu ahiniya momla na asantefo nkire mu ahiniye asantefo mfa nyansa ntom adwenim asantefo nkire mu sene ye ade munim tuma fira munim tuma ahene wo ho munim panyini bi wo ho bi obekire mu amamle ne amane mu fira ntoma na ma chia no ebra ye di ahiniye na munam afuom ebra ahiniye ekoso na munam afuom we musi ye nya ahiniye famam na mo wotama ye di ahiniye mo wotama ye di ahiniye tama ye be fira ntoma tama ye be hia munna mo de bekwa afuom asia mo kwakwa ye mu kokko mo kwakwa ye mu mankani mo kotu mu mankani a mo se ye fa ahiniye fa nhyam nsa na mo wotama ye di ahiniye ha se kamo wotama ye di ahiniye a enkatetena mo kamo ye niye
ye fred doma na modwane akwafuom ye bibia modwane akwafuom kwasiafo ye fa ahini hye munsem na monya ahini ni toroka munse ahini magana na baabi a opim so nya mekase na piao mibodi o bumu ase baabi odi ahini akwa koduru no so ojae de hye munsa ankasem kamagu ye nim ase so opim so nya mekase eja ahini de mamwa akama sa ahini kama tete ahini enkanen ka ahini ka ni manyam nim hwede moyo hwede moto a mogeka hwankwasasem a moto a mogeka abusia oba pe share video ni mame na turn notification bell ni fasi so mame say na me drop video bi a wonsa beka sa ankwasiafo emu Bonokyempem fo I need to pay attention to them and I need to deal with them in a nice way, in an intelligent way, because ya ankasa anchire omu a o mesa ahini ama o man Ghana because o many time e dey ahini ena de bia ene e ba kane de bia ene e ba kane ena mahini asi akonkon na na hwede mahini aye ahini bia no amunim amamle ni amane munim hwe de munim ane se yensa ahini de munim ane se yensa ahini na o makofa knama bi e de asi o mapampam se aduanafo ne ye ba no kwase akrama na amudi asi ne kwate boy krama be ne ni kwate moye no matantantan makofa ne o ma bi asisi mo ho mo de no ma bi a enka ahini ho na mo de keka ho mu wi asantefo a na mo side mo masa tantantan mu wi asantefo amamle ne amane a no masa tantantan makofa ayi krama bi esima pampam se ojo aduanafo ojo kwase akrama na osi police dog ena esima pampam na ye na nanom no aduanafo a o mo se o krama na di ejabaye no e police dog anaso o ye fie krama na o ye fie krama anaso o ye police dog kwase a picture na esima pampam no enye police dog na esima pampam no na police dog no kwa ne kwate we mudi jimisa Bonokyempem jimisam kwa na moto a mudie makofa police dog we dia simu mapampam asie na nanom di ojabaye no o mu chese police tambe na kraman ne ba no e police dog anaso e fie kraman mudi jimidie ya mamele so masa kofa police dog German shepherd na musa dia ba besi wo se eye aduanafo sembo no wasia ojabaye na odi free na no bae ma jimi too much adimu kraman a wo pie ba no e kraman ketwa no ye ne ba no onyini ye na kraman no onyini ye kraman a wo pie ya wo ye aduanafo ayi no wo ye aduanafo sembo na oja etwera no ye kraman ba na eside na kraman we a wanyini eside pa na kraman we a police dog wanyini ena mude esi na pampam asiafo mude jimi saa na mo se ahini monkoso na mo se ahini wai monkoso na mo se ahini na mo ntena wo se oja na de nipa ne wo ye metan kra ne wo ye mabufu kra e Dormaahene no jimifo pa ba ko pa no na no den onim hwe na no den wonim hwe osole jimi sam kwa na odi no social media so wonim hwe hwede aduanafo de police dog German shepherd ede to a wo na wo de nenam krum kwase anwema nko a se woni na mo de German shepherd beba social media mo sene ne kotenka ho mo sene German shepherd ne kotenka ho kwase krama be no ni kote ana mo pa che se krama na osima pampam wo yo ba na azankofo o mu peso mo se ahini ekura o mu gu ahini eni ase ye ntwema mo ye wo time ye wo bre aye de chichira ahini enya mo kwase ane o man na mo ba be se ahini di amaye sa mo jimi na mo titi social media nso a mo be sua nyansa mate ye ntwene ochina e ma mo mfa mo ahini kankan na mo di no abroman ekura na se wo no e ma me se ahini papa bi o kwasiafo omusole a na omu twetwedom ena emfantefo ya abonofo kwase emfantefo maka jonso omu ya abonofo ana we mu ye kese ewiase ni pani na ya abonofo ewiase ni pani na enya omu ana omu so omu de krama omu de kotere ba ewiase ade bia omu ana de bae ade bia omu na de bae sansamfo no ene sei ensamfo no ene sei na nse yetoa no omu sei ma obuno hu nsem ehiam ye to na ye wura abeka asem se ma wasante sem ehian no ene de ye da sole ya omu susu ka bi se ma obro ho ensem ehian ene da so no
Esunsia sa. Wo mu di wo ni bi mfiri mu. Wo mu ni bi mfiri. Jimisam kwa na wo to wo keka. Na we be face mu boot for boot. Abusia share video no. Na ka che wadofo. Se mlante hene a platform ni share fama onua turn notification sign no fasi sumame. Se ne be ya anytime bia ubenya notice no aba be hwede ekoso. Matamfo ne madofo fu na mechia mo. Mema mu peace out. Makramo.